Yao. Hey. Midofo. Said them penny for kind, no. Say asem kesi hui eba na afranka ensiso. Oba high street ni so say sia Monaguchi Afia Pokua media general ana Manhyia ana trendy. Medofo ba bia befa bia edi amabobo yi. Fufuro bia ni hobiem. Na asem ne tintini ni tietia nyina ani. Ever since Afia Pokua ko pie mu Bonah show so a sabi na no kotia opemso no. Ya bono konebra sa medofo enra omu di video ebai na omaye tuntum na omo pa Asantehene Manhyia ene opemso a chew say omo fa omo bone enche omo no afom omo no akoka ne ani so omo ka medofo video ne trend ye no empanimfo bebromu ni amamre ene amane e ma ye tia sese da bi Manhyia enye yo nana sama yo Kasa sile na so ati. Otumfuo chame. Ayo o kwa pro mi. Tungi na mwana kwa ya tengo. Na then say na nisini. The brand is share now. Da Israel. Onua FM. Aye, program. I'm dying. Emma, and where people can say, that's a year, and need to meet. And yet, proper. Present years and the way. Emma, and that's how my name. Everyone suffering. One day to host to 20. I don't say, where that's how I get it. I got you on this one program. I'm not anyway, one program. It's almost there. It's in the go on to one. I said, dear, woman, this day I'm a papa. Woman, drive to up there. When you want me up on the number. We are the great class. In the great class, and not from the ground. I didn't really boost now, and that's how my information went down. What about the way you are? You come by, Yana. There's so where you were in. That before I said, in seven of buy, I'm going to admit to not make it. It may smart with Sammy, because the right has said, I said, you know, very quick. And I'm going to find the boy in the grind with me, a friend. This is when he did with me. I think, so, my way and I in India. I cannot edit the phone. I want to friend examine. I'm in my discussion. All pro, no great investigation. That's it. Bring to me. That people of all you raise never pardon me. I think I saw. And then, but I'm not sure I'm not but like this. Emma, you rather never pardon me. I'm not sure I saw. One can one, that's what I said. If I were moved to the
Na sɛdeɛ wɔn ti dwa to a bɛsi bi so mekɔre da me nkwa nso bɛyi mpanimfoɔ so amammerɛ kwane wode memfa wo ani ɛtiɛ baayɛ a dibdim ɛde maso yi na meyɛ ba mpanimfoɔ nananom ɛsrɛ ma awura no ne ɛmmɔ ne ne kasa fɔɔ kaayɛ no yɛsrɛ mo yɛma mo dike Afia Pokua nini ɛna ne opere host da no so no ɛne gyina hɔ ɛna ɔmo mpanimfoɔ so enie bibia gyina ɛfɔ mpanimfoɔ ɔda so yɛ sɔfo ɔka ho ɔda yɛ sɔfo papa deɛ ɔmba yɛgye nhyia m sɛ ɔyɛ sɔfo saa nom de mbɛkyia enti na mo hu ha no pɔ yi a na ne yɛtie no adwo osu ɔko aforoboɔ Otumfuo kyea na ne yɛtie no no wona misudi ɔnim a agyamni sɔba ifato mpanimfoɔ anim mu nana ne mu anim Sorry, yeah. Money the no object in the store. We not need man, any back town. Buy talk for about it at one another. No moon enough. We asked before they call Asante Kingdom no way. Here. So it's a casa you say. The all casa. The Pony. The Hani is a Pony, you should say that. It's a Pony that doesn't happen. If you want to buy now, say, me Panama, all casa, wine, now to one that you want in also. And you're real. You are able to count. Then you want to bring it for us to count. What's the tendency? I don't know, and I'm there. No, she's saying for the show also on the graph. And I'm paid for home. Buy a lot. One, then you already give me. Yeah, you want money for no now or for the software you can afford. You know, what? If you can't, let's say. Here the number one at you. There's a you buy and a dozen. We are also meeting at the very well. That's what I think. I'm present who said, my pretty for me. I want to buy so many answer. Get out. Simple. The Monaca, yes, I said, you are money for as I said, you want to want money for. You want money for. Nana deɛ nana ɔba de ato ade wɔ ho nti eti mu ma yɛ wɔ de ma ba de fo ɛsɛ wɔ ma ba de fo sɔre enyina o deɛ ɔka adwuma no biara wɔyɛ adwuma no kumre ne ma ɔmo no ɛka ayɛ mu sɛ asama no nyina wa so pani nsɛ wɔ yɛ nipa kaka yɛ kasa nipa ni nipa nana bɛ sɛ yɛ de amane nko ara teɛ yɛ wɔ nti ne wa yɛ bɛ sɛ ebisa mpanyinfoɔ no sɛ asama esi a nana yi ɛba ho bi ato yi na mpanyinfoɔ no a wɔato anim no wɔn nana nyinaa na ɛba bi ato anaasɛ mpanyinfoɔ no deɛ wɔn kyerɛ ne abɔ bɛsɛ yɛsi yɛ ho asa sɛ nana bɛ di o ɔn kɛsɛ kɛ
Onua TV, the track and do it. Yeah, general manager, we have to be you know, I don't know, definitely once. We get free something. But for now, man, the family in the North Africa. We get to know who may want Asante in every call, and keep my interview on the bottom. The party of that, the money of the over. Oh, I buy all that. So now that I want to know that yes, but I don't say that you know when you are your see don't let go your job. Oh, I'm not for that's a job. I'm only doing my and also that I'm only your job. There's a little sila amani bona biga to ana pa na mo mo class biga to ko timbara ya tama mo da timba bona ko la fe to aso dana on so be un pe fo ka no ba to ayo un pa ni fo yo. No, but your friend Nana Benchi, Nana Bankachian, of ye bench Nana Benchi, I know who of any Benchi. From Yawasaki. About your muscle, my friend, Kokubu, Nana, I just say. But your friend Rama, Nana Bishop. That's all. I don't know how much you know. You're looking for some. Looking for somebody to feel us.
Ele has to say. What the last time, just now, what? Ojú ẹni kò fẹ́ ṣọ́ wa ló ń ojú bọ̀ ọ̀hún ojú ló ń dàgbà sí lọ́wọ́ pa Asantehene ní bá Asantehene wọ́n ní bá lẹ́yìn ọ̀sùn yóò tún wọ́n ní ọ̀wọ́ sá àfọ̀ Asantehene dà sí ìgbọ́ ọ̀sán tó ń àwọn afọ ọkọ̀ bí ayé mi àwọn ọkọ̀ tó fọ ọkọ̀ bẹ́ẹ̀ fẹ́ẹ́ náà ọ̀hún bá ìṣúlẹ̀ wà fọ yàgò àtẹ lọ́mọ sí i. Asantehene ba na fe no mabra se ni na tu fala na pe ana ta pe ni o so na afro na fu bona cha ni ni amo ka se fen cha no ko ni be ni cha ni tu cho Asantehene cha ni ji na na mo so wo ni fa so ya abo aso ni non so on tamo on vai so posso sa foto no foto ma lì un po' se mi vuoi il quattro c'è na hewa na be po for so na na kwanta kasere ma chia na fantefo ai wa santiba na omo ni o so ni na ka kasi ben se ma na na tra kasa e su ni che non vai na fantefo penso io irú àpapọ̀ fún ọdún wọn máa fún ìdí ẹ̀mọ́ máa pààrọ̀. Dáwọn ní sọ ní ìṣẹ́ àfihàn ìlú Yorùbá wọ́n ní ìdílé ìgbẹ̀sẹ̀ àpẹ fún ilẹ̀ ìgbà ní ọ̀pọ̀ ìgbà ẹ̀ṣọ́ kásá kàkásá ìlú àyẹ̀dì dáwọn wọ́n sì pa ẹ̀ṣọ́ wọ́n sì ọ̀tí ẹ̀ṣẹ́ eu vivo sempre para fora. Tinha uma para fora, o som não é para fora. Não sabe, uma para fora. Quando ele passar, ele ensina. Ele não é igual. Se passou para só me ser bom, Asantehene nem sabe. Se um dia a dia não não, vamos lá, ontem baixa, a não cuidar do ar. É certo, se não, acho assim. Ana ọ̀gbẹ́ni asọ̀rọ̀sí wọ́n náà sójú ọ̀wọ́ nínú à asọ́mọ́ àwọn akọ́fà bẹ̀rẹ̀ ìgbẹ́jú wọ̀ ní ìdíjì n'akọ́pá àti ọ̀ma mi màmá yẹ́ di ẹ̀yẹ̀ na nípa náà kásá lọ bí àná òun ní ọ̀ náà di ọ̀rẹ́ ẹ̀yẹ náà ọ̀dà sójì ní sẹ́ wọ́n yá àdè pa nípa ẹ̀ bọ́ nà bá fún sẹ́lẹ̀ wọ́n fọ ọ̀pẹ̀ nsọ́mọ́ tì tí wọ́n yá àdìẹ tìdí sẹ́ ọ̀nà wà wọ̀ yá àdìẹ ní wọ̀ náà fìdíé náà kúrò náà sábì ọ̀yẹ́ ìdúmọ̀ àtúmọ̀ ọ̀nà pẹ̀lú susu múlù sẹ́ẹ̀ deɛ nipa ne tena ɔmo afidi kɛseɛ no so dwuma deɛ afidie ne ti na ɔman na nipa yi tena so ka asase no ɛyɛ mpanyinfoɔ na sɛ ɔba ɔdana no bɛbi na wɔn de bi atoa no ɔba a asɛ dwuma na ɛyɛ yie wɔte na asa wa ɛyɛ ɔdi saa futu ba no ɔdi so ti mpanyinfoɔ yi ɛne nkuna na yɛ gyina wɔ ɛyɛ deɛ na ɔkyɛ futu so wɔn wɔn a ɔana deɛ ɛbɛyɛ kɔfa ba yɛ ɛnu ti. Ana kuingia juu. Naona juu huko. Auzo fara ya tua. Sima kusina sana bonus. So for ya tua no se. Bien, vaya de sama ya posu. Diver no de ba. Maro ne juu. Ome. Ya. Bis now almost said, open the vessel we got the online. Ẹgbẹ́ kan àkókò àṣẹbí níwọ̀n ìgbìmọ̀ a òjìgbìmọ̀ wọn yẹ́yẹ́ nínú àdìẹ nípò ìyàtọ̀ ní ìdí àmọ́ ní ẹ̀kọ́ àti ìlú sábà ẹ̀mú wa sẹ́lẹ̀ ẹ̀mọ́ máa ká ẹ̀ náà bíbí àtọ́ ọkọ̀ wọn nàbí ẹ̀mú mẹ́wàá yé yìí tí wọ́n yẹ àtọ́ ọkọ̀ wọn nàná sẹ́rẹ̀ wọ́n fọ́ ọmọ nàná kásá wọn kò yẹ ẹ̀mú wa nà wọ́n di ẹ̀mú náà yẹ ẹ̀ ntoma yẹ ní tó yẹ ansọ wọn ní ètò mú bíbí àtọ́ ọkọ̀ wọn nàná bọ̀ fọ́ yìí tí wọ́n fọ́ ọmọ tó nàná yìí ẹ̀mú wa yẹ kọ́ sùn kẹ́ńsà ẹ̀mú wa. Ni bisa ba wo ana tsa wa ka sa ni yo tuwa wa na ye wi yi mo ba ni fon ya bo ko ya ko ka wa ba e wa ni ye to su ni wa ni sa wa
The floor said, who feeling? But yeah, kasi Asante. Asante na no to the woman and papa na mo. Skasa na wo kan wo. Na wo so. Na wo di wa asa wo ni na afọ. Ka se de no kasa wo. Na pianti. Right. So but before I go to I want to kasa de. Ya ni ara. O wa no papa wo no di ni fu ko ti ya. Ni de ni fra ba ta ni. But for my continue. O wa ni en patini. And our papa ya me ti fi. O ma no e fra isa. Bo fi ka kasa. Akosiata. Na papa. Ochame kwame nduku. Oye, ngoja aini chame. Oya bitifi ni chame. Ifra bitifi wa. Ubi bitifi ni chame. The family Mona Lisa added was big free Volta region and then Eastern region. Volta region is free local code. And Eastern region is free so many. Some also see a friend in the house. Yao. Hey. Midofo. Said them penny for kind, no. Say asem kesi ohui eba eya na afranka ensiso. Oba high street ni so say sia Monaguchi Afia Pokua media general ana Manhyia ana e trende. Midofo ba bia be fa bia edi amabobo yi. Fufuro bia ni hobiem. Na asem ne tintini ni tietia nyina ani. Ever since Afia Pokua ko pie mu o Bonah show so a sabi na no koti a opem so no. Ya bono konebra sa medofo enra omu di video e buy na omaye tuntum na omo pa Asantehene Manhyia ene opem so a chew say omo fa omo bone enche omo no afom oma no akoka ne ani so omo ka medofo video ne trend ye no empanimfo bebromu ni amamre ene amane e ma ye ti asese da bi Manhyia enye babia wanu betimeti a sabi ubegina baabi no watiem se Manhyia me pamache o momfa me bone ncheme daabi enu ti ene ye danya ne ye na wo se media general empanimfo ene Afia Pokua busua ene Bonah busua ene empanimfo ne asofo eka omu nyina ho na omode achopa dwantoa ene nkotodwe ebowura Manhyia na omohwe no musiesie na yie eto yie medofo omutimi kopie mu na nyoma ekoso ne no medofo esewani empempi no se bibia nsi ya wadwen kire wo se Manhyia na esi wo no eye bibi ketwa bi medofo enentra na Manhyia na utidin kura na ho popo untimi kura amfa akire ho sabi ya ye wo yen dichem so ene sa areas no yanim efie no tumi ekuta sa asase no yanim tumi a eyeden ewom omukopie ho no medofo emema eye mre Bonah ene Afia Pokua ebu nkotodwe da fom edi osun epa nananom achew se omomfa omobone enche omo
Woman omo social media omo yodium no. Ye won krofo bi o ha omo na share kire no omo push amanfo. Oh mon kasenti omo enko ba bia omo ntimi. Medafo oya badwen ba san krofo no o de o pa stadium mo. Omo nyina atwa omo ho asu afri Ghana. San krofo no omo share kire omo nyina ni Ghana. Omo matwa omo ho asu se omo nkwa na nyina omo nsi Ghana biem. Medafo untimi nkasa ntia manhyia na wonfa ho ni. Se bibi eni wiase akeye da akeye nto ye punum. Enioma akọ omani ene ankasa. Omahu se ampa tumi e wo fie ho. Omahu se dabi omano etia obrempon bi. Medafo moma yenhwe ye. Baby enioma akeka kono moma yenye very careful. Enra me kan ene me seka. Me say se obi ba wo show so uni obi twa content na oyusu sabi manhyia opimso ho nsem a medafo ompe ho asem a mu wie video na edit sa part ni nyina afrim tie se video no anase video na mo ye no se nye live a medafo catch ni pakwa ni se ko jimi ye enkopa asem bia mreme Mimpese obebo manhyia anase opimso din ewo mi show so tie empanifo mpo se baabi anidie wo no ewo se mom ye di nidie ema wo mo dientia dodo na ka se apology no mo de call ye no sabi manhyia a reject no enye sa netie sabi manhyia omoye amamre ene amane wo ho ekwan a ye fa so sabi se wanu tia panyini bi e wo fie ho a ye wa amane ne amamra wo sa wo ye ansa na sabi o matimi age atum enu nti no se wo hwe videos na air trend na e ya amane ne amamre na o mu kire wo mo ye ono ma bi wo ho a e wo so mu ye na o mo de pepa o mo ho kra ansa na o manya access to sabi opimso na o ma bebu nkotodwe apa achew enu nti o makoyi sabi kasa akoso no empanifo bebre so edi akire I think say omo ba kire omo ekwan no ma fa so no ma ye ni nyina na yie ato yie medafo manhyia are very powerful Asante Kingdom na eda ho no irrespective of the time ya ye wo mi is still Asante Kingdom monhwe manhyia ye enye agrobi kwa mama yenye very careful medafo ba high street ni so abekasa na unim nyansa ka wanu tum efa manhyia ho ka wanu tum efa opimso ho sabi Ghana na eda ho no ekro no ehye politicians ensa omu na mato aba ayi wo mu no sabi ahemfo no ene opimso ene manhyia na eda ho no obia no a wato aba ayi wo mo ye wo no obeto ahenie no obeto animonyam no enu nti o kasa sho kasa ye o asem mika efa Ghana ho a sabi politicians na mato aba mo no omumom na monko mo so omumom na monko attack you mo leave manhyia alone yade manhyia esom yebo eya dinya eya ho amayen se untimi a kawanu tum netna se din mamu ntie nkrofo na asabi o matwa omo wasu na omu ni Ghana no obanyansafo ye buni be yenka nasem o hwe content bi no bi kase kokase yesei anu ankase unim nyansa kache ni pakro ne se onu onfri ekro na owoso no mra Ghana kogina manhyia na sabi onko kasa na no ntie manhyia ne yenhwe ema obi anada bibi ewo wiase sabi dodo na o makasa tia manhyia na kuntan no medofo momi yenhwe ni o maye because baby eni o makeka kono baby eni o makeka kono baby eni o makeka kono na e wo se mpanifo de o mu na isi form because eya ye nyan
ɛyɛ ayɛ tan ɛno nti sɛ wohwɛ Monaguchi mu video na sabi mpanimfoɔ no ɔmokɔto ɔmo ɔmanhyia no na ɔmani abere papa because deɛ ɛkɔ so no ɛnyan ɛtan ɛbufu ɛhi so obiara bie n'ano a na ɔka biribiara fa ahenni no ho ɛbufu ankasa sabi asantefoɔ ntonsan frɛ obiara sɛ kyenkyena ɔmo mɛso mmanhyia daabi ɛno nti wohwɛ no wakoma ntumi a ka wano tum na yɛn a ɛsom yɛ bo no yɛn som yɛ adeɛ in peace tia sɛnea wo ne wo papa wɔ fie a wontumi nkasa ntia no no saa pɛpɛpɛ ne ɛni sɛ woyɛ badwemba a wopie firi fie na wokɔdidi sɛbi obi papa atem mpanimfoɔ no ani abere na ɔmo de ɔmo nan asi fam ɛno nti no ɔbaatan biara ɛntu ne bafo ɔbaatan biara ɛnkasa nkyerɛ ne ba abaatan no monhyɛ aseɛ nkyerɛ mo ma no amammerɛ ne amanneɛ monka nkyerɛ mo sɛ sikadwa wɔ hɔ yi manhyia wɔ hɔ yi ɔpemso wɔ hɔ yi wontimi nkasa ntia no ewiase biribiara yɛ kasa biribiara yɛ education we don't have to lose it because that's our tradition yɛbɛto yɛ ɛno nti medafo sɛ wɔn ho sɛ Manhyia Monaguchi media general Afia Pokua air trendy a ɛnea ɛkɔ so ɛnadua yi ɛwɔ Manhyia. Thanks a million for being part of today's episode of the Bonah Show. Don't forget to subscribe and be part of this bigger family. I've watched, I've been on it, and I've enjoyed. Once you log on, you can never leave. Keep on watching the Bonah Show. I'm a proud subscriber and follower.